Okay, yɛma atiefoɔ ne adɔfoɔ so akwaaba famra dwumadie so. Ɛnɛ ana Ghana edition of El Clasico no nso so ɛtumi ba so ɛwɔ the Nation Wembley, Accra Sports Stadium, a game no ɛyɛ tough game a ɛno nso ɛtumi ba so wɔ Ghana Premier League match day 30 mu. Na yɛde ho nsɛm ɛreba, the possible lineup a wɔbɛtumi astart de ama both teams no, ɛde ne nyinaa nso ɛtumi ɛde ba na biribiara nso no ɛtumi akɔ so. Players bi ɛyɛ out of the game, both Asante Kɔtɔkɔ ɛne team a ɛfɛ no sɛ Accra Hearts of Oak. Yɛde ho nsɛm nyinaa nso ɛtumi ɛba. Tami Chukwu yiwasum ne tie nsɛmpa no aha na wɔn nsa ɛbɛka no nyinaa. Charles Ado TV on YouTube, Charles Ado TV on TikTok, Charles Ado on Facebook, wɔn nsa nso ɛbɛtumi aka yɛn. Ghana Premier League match day 30 hyɛ aseɛ nano da Friday ama team a ɛfa no sɛ ɛyɛ Medeama ɛkyi Vision FC ɛbɔ ɔmo 3-1 a kyerɛ sɛ no so kɔ so. Ɛnɛ da yi ɛno nso ɛsan ɛɛtoa so. Nations FC ne team a ɛfa no sɛ Accra Lions ana ɛde bɔ ni ɔ Dr Kwame Kyei Sports Complex. Referee a yɛfrɛ no sɛ George Mawuli Vamawo, wɔn ɛyɛ center referee. Bechem United ɛne team a yɛfrɛ no sɛ Legon Cities ɛna ɛbɔ. Gabriel Poku Ahen nso ɛyɛ center referee. Game no ɛreba so Nana Fosu Gyeabour Park ɛna game no nso ɛtumi ba so. Aduana FC ɛne team a yɛfrɛ no sɛ Berekum Chelsea nso ɛrebɔ ɛwɔ Nana Agyeman Badu Park. Referee a yɛfrɛ no sɛ Rastom Gamali Sognabe, ɔno ɛyɛ center referee a wɔgyina mu. Heart of Lions ɛne FC Samartex na ɛde bɔ ani ɛwɔ Kpando Stadium. Reginald Collins Amoa ɛyɛ center referee. Afei Young Apostles ɛne team a yɛfrɛ no sɛ Basake Holy Stars ɛnso ɛrebɔ ne ne da yi ɛwɔ Wenchi Sports Stadium a game no ɛtumi ba so. Referee no ɛyɛ Maxwell Hansen. Na afei Bibiani Gold Stars ɛne team a yɛfrɛ no sɛ Karela United so ɛtumi abɔ Bibiani Dance Park. Salom Yawo Bless ɛnso ɛyɛ center referee. Ɔbɛhwɛ game no ɛnso ɛtumi akɔ so. Na afei the Continental Club Masters, Accra Hearts of Oak ɛnso atena fie ɛne team a yɛfrɛ no sɛ Asante Kɔtɔkɔ abɔ ɛwɔ Accra Sports Stadium a game no ɛyɛ crucial game. Referee no ɛyɛ Jacob Adontera, ɛna afei assistant line one no yɛ Sulemana Saliu Dean, line two yɛ Halilu Alhassan, ɛna fourth referee no ɛyɛ Maxwell Owusu, ɔno ɛyɛ fourth referee. Match commissioner no ɛnso ɛyɛ Michael Into ayi, ɔno na ɛhwɛ ama game no ɛnso ɛtumi akɔ so. Ɛnɛ day wokɔ Accra Sports Stadium ɛnɛ day a, gate fee no mepatwɛ 50 Ghana cedis, 80 Ghana cedis, 150 Ghana cedis, 200 Ghana cedis, ɛna afei 300 Ghana cedis. A wokɔ a, wɔn nsa nso bɛtumi aka bi ɛwɔ gate na afei woso watumi atɔ na wakɔhwɛ ɛyɛ Ghana edition of El Clasico a ɛno nso ɛtumi ɛreba so no ɛnɛ day. Na ɛnɛ wuram nso so ɛwɔ game no akyɛ sɛ ɛno nso ɛtumi ba so, that crucial game no a ɛba so no a, former goalkeeper de ma team a yɛfrɛ no sɛ Asante Kɔtɔkɔ ne din ɛde Dalad Ibrahim nso so atumi akasa. Na Dalad Ibrahim nsɛm a ɔka nya no sɛ ɔsi tie ɛne game no akyɛ sɛ no so ɛtumi ɛba so a Kɔtɔkɔ ne Hearts ɛbɔ a, since 2016 team a yɛfrɛ no sɛ Asante Kɔtɔkɔ nso nkɔhyɛ Hearts of Oak ɛwɔ Accra Sports Stadium da no. Tie ne yie sɛ yɛ bɔ league match since 2016, Asante Kɔtɔkɔ ɛnhyɛ Hearts of Oak ɛwɔ Accra Sports Stadium da no, ɛnɛ dɛn no Asante Kɔtɔkɔ ɛnso bɛhyɛ team a yɛfrɛ no sɛ ɛyɛ Accra Hearts of Oak ɛnɛ dɛn. Ɛnom ɛyɛ nsɛm a Dalad Ibrahim ɛka. Na wɔsan to aso sɛ Kwampoku ɛbɛhyɛ goal ɛnɛ. Afei goalkeeper yɛfrɛ no sɛ Kamara ɛnso so bɛkeep clean sheet. Ɛnom ɛyɛ former goalkeeper ɛde ma team ɛfɛ no sɛ Asante Kɔtɔkɔ, ɛfɛ no sɛ Dalad Ibrahim. Nti woyɛ Kɔtɔkɔfoɔ na wɔne no yɛ adwen sɛ ne Kɔtɔkɔ bɛkeep clean sheet, Kwampoku ɛbɛhyɛ goal, na afei soso no Kamara ɛnso so no mpakyɛw Kamara ɛnso so bɛkeep clean sheet na biribiara so no atumi akɔ so. Nti no ɛyɛ sɛdeɛ no so ɛtumi kɔ so. Na Asante Kɔtɔkɔ center back ayɛfɔ no sɛ ɛyɛ Michael Sefa ɛnso so yɛ out of the game. Wɔn nsa na ɔka Asante Kɔtɔkɔ squad no ho a kyerɛ sɛ nwura na wɔn nso ka squad. Na deɛ aba no sɛ Michael Sefa nso yɛ out after sɛ ɔno nso konya ɛyɛ late fitness test a kyerɛ sɛ bɛn na kyerɛ sɛ ɔno nso so ntumi nsi aka. Nti Michael Sefa nso yɛ out, but other players no deɛ, wɔn nso na two players na kyerɛ sɛ wɔn kyerɛ sɛ wɔn nso so atumi ayera yɛfiri Kɔtɔkɔ mu no, na wɔn hwɛ no mu sɛ wɔn kyerɛ sɛ two players no ɛbɛbɔ game no bi, but wɔn n'anim baabi wɔn hyɛ. Nti ɛno yɛ football no. Hearts ne Kɔtɔkɔ, biribiara ntumi si. Ɛno yɛ sɛdeɛ no nso ɛkɔ so. The other players ne deɛ, ɔmo wɔ hɔ, the likes of ɛyɛ Frederick Asare, Mohammed Kamara, player fɛ no sɛ Daniel Adrain Ajete, Patrick Asiedu, Samba Ndongani, Onel Henry nso, player fɛ no sɛ ɛyɛ Joseph Ablo, Justice Nkukuble, afei Samuel Tenedu, Andrews Ntimano, ɛyɛ Michael Che Jamina nso etumi ka baba yayamo, ɛyɛ Emmanuel Ntwi, Albert Amoa, player fɛ no sɛ ɛyɛ Kwampoku, Samson Eduku, Fernando Basi, Elvis Seipafo, ɛna afei Dawud Asaka. Wɔn nyinaa nso wɔ team a yɛfrɛ no sɛ ɛyɛ Asante Kɔtɔkɔm. Yɛba Hearts of Oak side ne afei yɛbɛdi nkɔmɔ kɔ Hearts of Oak deɛ a, onim sɛ already no Hearts of Oak soso no egu so akyɛ sɛ wɔn hwɛ no mu sɛ ne game no bɛba so na kyɛ sɛ ɔpanyin a yɛfrɛ no sɛ Abubakar Watara nso bɔ no 46 ɛyɛ game ɛde ama team a yɛfrɛ no sɛ Accra Hearts of Oak no. Wɔhwɛ no mu sɛ ɛna ɔbɛnya victory. 45 matches a ɔpanyin a Watara adi kan, anaasɛ 45 matches a Watara nso adi kan abɔ no, wɔn sɛ wɔnya 18 wins ɛna ama Hearts of Oak. Ana afei so no, nipakyɛw, okɔ na so yi a, lose no ɛyɛ maako maako, ɛyɛ 15, ana afei wadraw maako maako 12 ɛyɛ Watara side no. Nti na wɔhwɛ no mu sɛ ɔno nso bɛtumi anya nea yɛfɛ no sɛ win ɛde ama team a yɛfɛ no sɛ ɛyɛ Accra Hearts of Oak. Na okɔ ɛyɛ Hearts of Oak side a, onim sɛ the likes of player fɛ no sɛ ɛyɛ Henry Tete ɛyɛ out of the game. Player fɛ no sɛ ɛyɛ Ahmed Yusuf Ramsey nso so no, wɔn nso atumi apira, akyɛ sɛ ɔno nso ntumi nsi akan no bi mfama team a yɛfrɛ no sɛ Accra Hearts of Oak. Nti Hearts of Oak no, wɔn nso so egu so a biribiara nso no nso etumi kɔ so. Ɛna afei Yaya Adraman nso so ntumi nka ho. Nti wɔn mu yɛ Hearts of Oak players a wɔn nso yɛ out of the game. Na ɛna wuram nso wɔ team a yɛfrɛ no sɛ Accra Hearts of Oak, na ɔhwɛ Hearts of Oak squad a wɔn nso yɛ available, na afei ne nwuram nyi ɛyɛ nea yɛfa no sɛ ɛyɛ possible 11 no nso mfama atiefo: Benjamin Asare, Kwasi Asema anaasɛ Kwasi Nkatia, ɛyɛ Kevin Ɔsɛe Asibe, Kunadu Yadom, Samuel Amofa, Emmanuel Amankwa, Michael Ampadu, David Ɔpɔn Afane, Theophilus Collinson, Martin Kakarimo, Raphael Amponsa, Mawuli Wayo, Seth Ɔsɛe Kwadwo, Kwasi Asma, Hussein Mohammed, Stephen Appiah Asare Shankiki, Kwabena Boateng, Asamoah Boateng, Abdul Aziz Adam nso so etumi ka ho, Hamza Isamo nso so etumi ɛka team a yɛfrɛ no sɛ ɛyɛ Accra Hearts of Oak squad a kyerɛ sɛ na wɔn bɛwura mu, na kyerɛ sɛ wɔn no team a yɛfrɛ no sɛ ɛyɛ Asante Kɔtɔkɔ nso so atumi de akɔbɔ ni no. Na ɛnɛ yɛ possible line up no, sei na ɛno nso ebɛtumi akɔ. Yɛn ha hyɛ from the home side a kyerɛ sɛ no ɛyɛ team a yɛfrɛ no sɛ Accra Hearts of Oak side no, goalkeeper ne din ɛne ne yɛfrɛ no sɛ Benjamin ɛyɛ Asare ɛnso so ɛbɛda goal post no ɛde ama team a yɛfrɛ no sɛ ɛyɛ Accra Hearts of Oak. Nti sɛ Benjamin Asare ɛda goal post no ɛde ma team a yɛfrɛ no sɛ ɛyɛ Accra Hearts of Oak ɛberɛ a 3 o'clock abɔ no a, na afei no ɔba number ɛyɛ 3 ɛne 2 hɔ, na sɛ ɛyɛ right back ɛne left back na nti no, ɛneɛ right back hɔ no, yɛde player ne deɛ no ne yɛfrɛ no sɛ ɛyɛ Michael Ampadu nso bɛgyina right back hɔ, na left back position no, yɛabɔ player fɛ no sɛ Emmanuel Amankwa nso wɔ left back position wɔ team a yɛfrɛ no sɛ Accra Hearts of Oak. Na afei so no, ɔba center half hɔ no a, yɛabɔ player fɛ no sɛ Kevin Ɔsɛe Sb ne Kunadu Yadom nso atumi gyina 4 and 5 hɔ, na biribiara nso no atumi akɔ so. Na wɔn anim no, defensive midfielder no, ɛne yɛbɛbɔ player fɛ no sɛ Raphael Amponsa, because Raphael Amponsa no sese ne performance wɔde ma team a yɛfrɛ no sɛ Accra Hearts of Oak no is superb, a kyerɛ sɛ no so etumi ɛwɔ soro a, nti Raphael Amponsa nso ebetumi agyina mu aka midfielders no hɔ. Ne afei yɛabɔ player fɛ no sɛ Hussein ɛyɛ Muhammed ɛne Kwasi Asma nso so atumi aka ne ho. Na afei yɛn anim hɔ no, yɛde player fɛ no sɛ ɛyɛ Mawuli Wayo nso atumi aka ho, Stephen Appiah Asare nso atumi agyam, na afei Asamoah Boateng ɛyɛ afiri nso atumi aka a possible line up no ho a kyerɛ sɛ no so ɛyɛ deɛ no so atumi ɛkɔ so ɛnɛ day. Nti no, player de din ɛne nea yɛfrɛ no sɛ Benjamin Asare, Emmanuel Amankwa, ɛyɛ Michael Ampadu, Kevin Ɔsɛe Asibe, Kunadu Yadom, Raphael Amponsa, Hussein Mohammed, Kwasi Asema, Mawole Wayo, Stephen Appiah Asare Shankeke, ana Asamoah Boateng nso bɛtumi agyina mu. De ama team a yɛfrɛ no sɛ Accra to Folk. Nti Seth Osei mo, player yɛfrɛ no sɛ Abdul Aziz Adam, Hamza Issa mo, Martin Kakari mu no ɛbɛ start from bench nso atumi de awuram wɔ team a yɛfrɛ no sɛ Accra to Folk na biribiara so no atumi akɔ so. Yɛnkɔ no opposite number, team a yɛfrɛ no sɛ Asante Kɔtɔkɔ side, na afei yɛnkɔyɛ Kɔtɔkɔ possible ɛyɛ 11 no. Na Kɔtɔkɔ possible 11 no, goalkeeper ne din ɛne ne yɛfrɛ no sɛ Frederick Asare. Ɛneɛ yɛde bɛ start hɔ no from bench na yɛde goalkeeper yɛfrɛ no sɛ Mohammed Kamara ɛnso atumi ato goal post no. Na ɛnɛ no Kɔtɔkɔ side, wɔn pɛ sɛ wɔbɔ player yɛfrɛ no sɛ Justice Nkuku Blay nso ɛwɔ akyire hɔ. Nti Justice Nkuku Blay wakɔgya nifa so afa so wɔ, wakɔgya number two position wɔ anaasɛ right back wɔ no ɛde ama team a yɛfrɛ no sɛ Asante Kɔtɔkɔ nso. Na afei no ɔba nea yɛfrɛ no sɛ bonkum afa so wɔ no a, number three anaasɛ ɛnea yɛfrɛ no sɛ ɛyɛ left back no a, player yɛfrɛ no sɛ Patrick Asiedu nso atumi agya. Patrick Asiedu deɛ, mepɛ n'asɛm paa, yɛ fantastic player, mepɛ n'asɛm. Ɔno nso atumi akɔgya nea yɛfrɛ no sɛ ɛyɛ left back wɔ. Na afei Samba Ndongani Onel ɛne player fa no sɛ Henry nso atumi abɔ center half wɔ. Four and five no, wɔn nso so atumi abɔ. Na afei no ɔba wɔn anim hɔ no a, ɛne player fa no sɛ ɛyɛ Ntimanu nso bɛtumi abɛgyina defensive midfield hɔ ɛde ama team a yɛfrɛ no sɛ ɛyɛ Asante Kɔtɔkɔ a kyerɛ sɛ ɛno nso so bɛtumi akɔ so. Na afei so no player fa no sɛ Baba Yaya nso atumi aka ne ho wɔ middle hɔ. Na wokɔ ntɛntɛn hɔ no a, player fa no sɛ ɛyɛ Michael J Jamina nso so ne player fa no sɛ ɛyɛ Fernando Wisdom Baase nso atumi abɔ hɔ. Na afei no anim wɔ 9, 10 no, ɛno nso wɔn atumi abɔ player fa no sɛ ɛyɛ Albert Amoa ɛne Kwampoku nso ɛwɔ Asante Kɔtɔkɔ possible lineup. Nti no Kamara Muhammed, Justice Nkukubele, Patrick Asiedu, Samba Onel Ndongani, Henry nso, player fa no sɛ Andrews Ntimanu, Baba Yaya, Michael J Dwamena, afei Fernando Baase, ɛyɛ Wisdom Albert Amoa, ɛna player fa no sɛ Kwampoku. Fernando Baase no, master akwa no, Vinicius no ɛhɛn Kɔtɔkɔfoɔ Vinicius. Nti ɔno nso kawuntina no mepaakyɛwei no ɛyɛ ne yɛfa no sɛ massive support a ɛwɔ sɛ wɔde support no ɛkɔma o club a wɔ support o. Nkyɛn ka sɛ ɔretena fie dabi. Wei yɛ Ghana edition of El Clasico. Ɛnna yɛma stadium ɛnyɛ ma, yɛma Accra Sports Stadium ɛnyɛ ma, yɛnhyɛ stadium hɔ ma. Na afei yɛmfa support no. Hearts of Oak, wopɛ sɛ mo win a, ɛnɛ woyɛ supporter ma Hearts of Oak a, wei no kan sɛ wowura mu ɛwɔ stadium na wɔkɔ na wakɔhye gyama kɛseɛ ɛde ama wɔ club no. Ate aseɛ? Nti deɛ mo na mo hye gyama, deɛ mo na w'ani abere no, na biribi nso tumi kɔ so kamakama ɛde ma team a yɛfrɛ no sɛ ɛyɛ Accra to Folk. Ɛna afei Kɔtɔkɔfoɔ no nso a wura mu ɛwɔ stadium fa wɔ support ɛkɔma boys no. Na afei no boys no ntumi ngyingya boys no na wɔn nso ne Continental Club Masters Accra to Folk ɛmfa mo ani fa prediction ɛto aseɛ. Ɛna hwan ɛna ɛwin? Ɛyɛ Asante Kɔtɔkɔ ɛwin for the fifth time na ase team a yɛfrɛ no sɛ ɛyɛ mepaakyɛw Accra to Folk nso ɛbɛte wɔn ho. Abubakar Watara bɛtumi ayɛ adwuma no ɛnɛ da yi anaasɛ ɛdeɛ na ɛbɛsi? Yɛnhyia nso so 3 o'clock ɛwɔ ne yɛfa no sɛ Accra Sports Stadium. Ampaeɛ a ɛnɛ ɛbɛdwa ɛwɔ Accra Sports Stadium.